Ni nkɔmɔ, ɔyɛ reporter na wɔn ayɛ to understand exactly what we are talking about. Me nua, biribi abɔkɔ deɛ? Sɛdeɛ biribi abɔkɔ. Good. Na mpakyɛw, fa yɛ go through videos a yɛhwɛ a, nkwadaa at a point ehu sɛ one student bi hyɛ fam a, wei kɔba no a bɛtia no, wei kɔba no a no, na the other side nso hu sɛ nkurɔfoɔ nso so yɛ worried, ɔmo pɛ sɛ ɔmo save no, ɔmo rescue no from ɔmo nkurɔfoɔ no hɔ, but na adeɛ no akɔyɛ den. And you see nkwadaa a wɔn gu street so, ɔmo take you over the area ne ade. But what is it? Fa yɛ go through ɛyɛ de adeɛ a. So well, maame, nda ase na yɛ ma tie fo akɔ baabi a yɛwɔ yi, ɛyɛ Agona West, Central Region, ɛna Agona West nso wɔ ɔman Ghana mantam. Na wei yɛ ade a ɛsi yɛ Saturday yɛ atwa mu yi a, ɛnɛ yɛ Monday, Sunday, Saturday yɛ atwa mu yi a, wohu sɛ wobɛka yɛ from last week ba no, senior high schools no, ɔmo yɛ inter schools games bi. Nti nea mfoni a wohwɛ anaasɛ video a wohwɛ no, nea ɔda fam a yɛtia no no ɛyɛ school abɔfra a ɔno ɛwɔ Ɔbrakyerɛ Senior High Technical ɛwɔ Awutu Senya West, ɛna neɛ ɔkɔ tia no no, ɔhyɛ ɛsɛ green no, atare green na wohu beat ɛwɔ mu no, ndoa wɔ mu no, ɛyɛ Swedro School of Business student no. Na nkra no kyerɛ mu sɛ saa games na wɔn yɛ no, ɛna mente me ho ase ɛbaeɛ ɛwɔ saa schools mmienu no. So far, neɛ kɔfaa saa mente me ho ase no baeɛ deɛ, yɛnya establish yɛ. Nti ɔmo kyerɛ sɛ Thursday no ɛna saa mente me ho ase no esiiɛ, ɛna mpanimfoɔ hwɛ patapata, ɛna ɔmo kɔɔɛ, ɔbrakyerɛfoɔ kɔɔɛ, ɛna asɔrebufoɔ nso ɛkɔɔɛ. Nti Saturday no ɛna ɛyɛ final ɛma games na ɔmo yɛ no. Nti ɔbrakyerɛfoɔ no ɛba Swedro School of Business ɛhɔ na ɔmo yɛ games no. Nti ɔmo baayɛ pɛ, ɛna ɛkɔbaa sɛ ɛsɛ mu na da na Thursday mo ba ha na sɛbisɛ mo ne yɛ bɛyɛ confusion no, ɛnɛ mo nso mo aba, yɛbɛtua mo so ka. Ɛna ɛkɔfaa saa mente mo ho asɛm baeɛ. Nti abɔfra no a ɔhyɛ fam na yɛtia no no, ɔno ɛyɛ Ɔbrakyerɛ Senior High student a kyerɛ sɛ ɛkɔbaa sɛ confusion no si Thursday na ɔmo patapata no, Swedro School of Business students, ɔmo akoma ntɔ ɔmo yam, nti ɔmo boa ɔmo ho ano, guys boa ɔmo ho ano a kyerɛ sɛ ɔmo nya saa abɔfra no a ɔmo de no fa saa kwan no so no. So far, ɛnura mebɔ mmɔden ɛfrɛ headmistress, ɔno wɔ Ɔbrakyerɛ Senior High, ɛkyerɛ mene ne di ho nkɔmmɔ no, ɔkyerɛ sɛ asɛm no ɛkɔdu Ghana Education Service nsɛm, nti nyɛ ade obɛtumi akasa. Na ntia yɛ nya koraa sɛ abɔfra baako afim a ɔno yɛ Ɔbrakyerɛ Senior High School What? Student baako afim, but yɛnya establish yɛ. Mefrɛ headmistress no, ɔse ɔntumi nkasa, ɛna mafrɛ nipa baako mmienu, ayɛ nhuhu wɔ mmɔnten sɛ baako afi, baako afi, but so far yɛnyɛ obi a ɔka na wasi so bia. Na nti yɛnya ne sɛ Senya West mmarahyɛbadwani no, Honourable Gizella, ɛbɛkɔ sukuu mu anɔpa yi, nti ɔno na yɛpɛ sɛ yɛne no kɔ na yɛne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ no, yɛhwɛ sɛ ne yɛda mmɔnten sɛ student baako afi mu no, saa pɛpɛ ɛna ɛte anaa. So far deɛ, Swedro School of Business, obiara nya nkasa yɛ. Ɛnna mefrɛ assistant head no academics ɛne de nkɔmmɔ, ɔsɛ ɔnte ho hwee. Mede video sɛne no na fɛ na ato na me no kasa nyɛ adeɛ a wɔtena fa me kɔnta. Anɔpa yi yɛdi akyire na yɛhu neɛ ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu a saa mente me ho ase no ɛbaeɛ, na yɛasan so ahwɛ sɛ yɛtete sɛ baako afiri mu no, nokorɛ na nokorɛ wɔ mu anaasɛ nokorɛ no. Nti wobisa deɛ a, na kyerɛ sɛ inter school games no ɛna ɛkɔfa saa ntokwa wei ɛbaeɛ. Wokɔpie mu wɔ school mu hɔ a, Swedro school mu hɔ a, ɔmo kyerɛ ɔmo ne apolisifoɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa ama student bi koraa. Apolisifoɔ a ɔmo ban no ɛkɔtoto petrol de gu ɔmo so sɛ ɔmo nya ɔmo bɛhyɛ ɔmo ne adeade. Ah. It wasn't easy. Ɔmo nya ɔmo nya hwan a ɔmo nya nkwadaa no ɔmo na bɛhyɛ poli, ɔmo bɛhyɛ polisifoɔ no. Nkwadaa no na de petrol? Ɛnyɛ easy. Ɔmo ba no, ebi mu Hey! kuta sekan, scissors ne weapons ahodoɔ hyehyɛ ɔmo ho a ɛnyɛ easy. Polisifoɔ no, in fact, ɔmo wɔ ɔmo nyɛ nimdeɛ a ɔmo wɔ ne adeade a de ama ɔmo tumi ɛkye nkwadaa no bɛyɛ two anaasɛ three bi, but mpanimfoɔ abɛn ma me ne ɔkasa yi, asɛm wɔ na Swedro District Police Station hɔ nom a mpanimfoɔ ɛrehwɛ, but yɛbɛdi akyire anɔpɛ, yɛbɛdi akyire na yɛahwɛ bɛyɛ kɔkɔ si awia ne anwummerɛ deɛ na yɛho ne yɛkɔfa asa nsɛm nyinaa baeɛ. So Joe, ɛyɛ ɛyɛ was it just ɛyɛ match between the two schools anaasɛ ɛyɛ program ana ɔmo ayɛ for the area, the entire senior high schools within the area? Is it because at what point ɛna ebi a ɛbɛba ne saa saa two schools na ɔmo wɔ issues bi, rivalries bi wɔ hɔ? Because look at this one, hwɛ, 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 hwɛ. And so I want to understand sɛ, I mean, bibi saa wɔ hɔ wɔ ɔmo ntɛm ana? Because ɔyɛ ana schools ni bi wɔ hɔ a ɛsɛ ɔmo wɔ saa issues no, I mean. So far deɛ, wohwɛ, wo trace ɔmo history anaasɛ ɛba ne saa ntakɔ no ɛne Swedru School of Business sɛ ɛfɛ Suasbu ɛne ɔbra kyerɛfoɔ no a, biribi anhyɛ da nni hɔ saa. But ɔmo ba match no sɛ senior high school fo ɔmo kɔ saa ntakɔ ne ade ade, ebi mu ebi mu ɔmo ayɛ ɔmo ho gaagaa ne ade ade bi, ayɛ sɛ area boys ne ade ade bi. Ɛhɛn, nti sɛ ɔmo mu baako ɛna ɛkɔ kaa ɛɛ ɔmo ɛkyɛ sɛ nipa mmienu, baako from ha, baako from hɔ, na ɔmo kɔ nya ntokwa. Na wɔn sɛ guys nso ɔmo ba ɔmo nya ntokwa a, twɛn yɛ kɔfɛ yɛ guys aba na wɔn akɔfɔ mo squad aba na wɔn nso akɔfɔ mo squad aba. Nti according to information mi ti sɛ sɛ no, ɛna nipa mmienu from, baako from Suedro Suesbu ɛna baako from Ɔbrakyerɛ, ɛna ɔmo nyinaa mente ne ho ase ɛna ɔmo kɔɔɛ. Na ɛkame ayɛ sɛ Suesbu din no ne ho kɔdii mu. That was Thursday no, ama Ɔbrakyerɛfoɔ deɛ ɔmo nsa keka no kakra ɛna wante ne ho ase a, kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa de hyɛ sɛ Nyame yɛ adom sɛ Saturday yɛhwɛ Saturday ɔmo ba a, yɛn nso yɛbɛtua ɔmo ka paa. Nti Saturday na ɛyɛ games ne final a ɔmo baeɛ no, ɛna kyerɛ sɛ Suesbufoɔ no nso ɛto sɛ Ɔbrakyerɛfoɔ no so a. Nyɛ sɛ obiara kɔfa ne squad aba. Bi akɔfa ne squad aba, yɛ sɛ yɛn yɛ te Suaduro na wofi baabi ba bɛtua fa yɛn so de yɛ ma ɔkwan. Nti ɔmo nso ɔmo baeɛ no, na kyerɛ Ɔbrakyerɛfoɔ baeɛ no, na kyerɛ sɛ Suesbufoɔ ɔmo abɔ ɔmo ho asi ɛkɔfa saa wei ne baeɛ. Nti wohwɛ videos no bia, wobɛhu sɛ ebi mu dwane paa. That was where apolisifoɔ no bɛɛ mu a fi obiara ɛrun for ne life ba. Ɔmo kye nkwalaa no bɛyɛ four bi a me ne wo kasa yi, mpanimfoɔ aba mu, ɔmo soso. Nti gya deɛ ɛtu mu de ɔmo tum adeɛ akyi. Yɛbɛ anɔpɛ yɛbɛdi akyi sɛnea mɛde ka no, yɛbɛdi akyire na yɛhwɛ ne ɛde wei nankasa baeɛ ankasa. Na sɛ sɛdeɛ yɛka sɛ baako awu no, ebi sɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ ne ade ma first school mpanimfoɔ no ba ɛnya nkɔmfo bi wɔ ɔfɛ no ase mentumi nkasa ne ade ade. Bɛta anɔpɛ yi deɛ, yɛbɛdi akyire paa no, yɛakɔ ɔmo nan so, yɛhwɛ kyerɛ mu ankasa. Wow, nti program no ankasa deɛ, ɔmo antumi anwie? Oo, ɔmo wie yɛ, ɔmo wie yɛ ba. Wɔn sɛ wei ne kɔyɛ akyire ntokwa, mɛka sɛ ne so anka ba school campus hɔ na ntokwa no sɛ bɛtɛ nyɛ baabi a wɔyɛ games no ankasa. Ɔmo sɛ baabi a sɛ wohwɛ video no a yɛtia baako kɔn so ayɛ sɛ gate bi ho. Sɛ wohwɛ video no, ayɛ sɛ gate bi ho nti. Saa saa ɛno no deɛ, wɔn de n'ahyɛ fam mu. Okay, ɛyi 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 sɛ production sɛ ɛno deɛ ɛyɛ ɛyi. Okay. Nti ɛno no ano de ano de dodo. Mu hɔ a bɛtɛ nyɛ baabi a games no wɔ no. Oh, okay, hwɛ. Menim sɛ wate ne ne kyerɛ no ase deɛ a. Mate aseɛ. Baabi ɛna games no nso ɛkɔ so. Ah, ɛsɛ at a point koraa na wohu sɛ basic school bi na nkwadaa no nso hyɛ ntaade bi ne nanam mu na ɛsɛ adeɛ na obi ato agum bi. Yes, obiara ato agu saa teɛ. But ɛyɛ serious paa, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛyɛ very serious. Ah, yɛ yɛ ha yɛ ha yɛ ha saa o. Mo mo yɛ nkwadaa yi toto aboɔ saa kyɛ sɛ Ɛyɛ wɔn serious. Wɔn pa boɔ saa yɛn saa. Yɛ ba yɛn time yɛn ebi a pure water nsuo bi ne ato aburo a yɛn obi akɔ no baabi ba wei sika ntwe ne nyinaa wɔ mu o. That's the point. Ɛna na nɔpɛ na meka wɔn asɛm sɛ baabi adeɛ no kɔ no, yɛyɛ pɛn so deɛ no ne deɛ wɔn yɛ ne ne yi no ehu ehu. Nkwadaa no bi esei adeɛ no a, hwɛhwɛ ba ayi ayi sekan baako na ma nso obi ama so wɔ hɔ no and ah, kyɛ sɛ. Aboɔ baako a ɔmma sɛ kan bɔyɛ na nkɔbɛwu. Nti deɛ Ebi a saa video mfa nto so, baako bi sɛ ɔba guy baako mmaa so sɛ kan ne ogyina gate no a wɔnda nka ɔbɛku no. Ɛyɛ Eti serious. sɛdeɛ woka no sɛ wontumi nkɔnfɛm no, sɛ deɛ wowate sɛ wafiri mu no, ɔno wɔ school bɛn? Ɔno wɔ ɔbra. Yes. Oh, anyway, because sɛ wontumi nkɔnfɛm yɛ nti yɛntumi nni nkɔmmɔ no ɛwɔ hɔ. Sure no sure nkɔ sure nti yɛntumi ne nkɔmmɔ, but maybe akyerɛ awia deɛ yɛbɛsan aba. Yɛbɛma wahwɛ na wadi akyire. Na yɛahwɛ sɛdeɛ ɛno nso si teɛ. Nti me nua, mame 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 na wase na yɛmfa wo nsi ha. Na bere pa mu no, wode adi akyire, yɛbɛsa aba hɔ bio na yɛadi nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, ɛfrɛ no Joseph Kobena, ɔyɛ media general reporter wɔ Central Region, ɛne yɛne no adi nkɔmmɔ no. Nti Soaduru, Agona Soaduru ɛna saa asɛm yi siiɛ.